amanyuko no chochoni wo ni Edubiase ye Felix Banuako na ene wo se owura George Odro ya wo sa eba bepre wo mra hye akonya no ne de eda na dipefe se bibia da na kwan mu nkunimdie ebe ye won de afise wo beyi NDC fo na firi ho nti de wo kan ede asiso ye na nti twitwa watimi wakamene de wonyi firi wo na de si ye bia nti e ma asa akonya no bo wo mo no owura Odro ese ba ne de wo mo enresen kabombe ye adwuma Adom TV etwaso former MPP amanyuko no ewo ni Edubiase Felix Banuako na nsembia wode ya todwa ene se samanyuko na sanso so nya jojojo ni ntino bibia da dipefe se afimpino ne do no na yabato no ommejimra hye dwuma konwa no NDC amanyuko no ensem na senkonim de betumi amanyuko no dia ewo afimpino ne do no na yabato ne modia ena na ebre yi mo ya NDC amanyuko na titaifo bi atwe ho afra amanyuko ne ma wo mababedon MPP amanyuko no ewo sempanyefe wo amanyuko ne mo nyina etumi bo ho modin a no manka bomo adwuma na meka enye emabunu no nko a ade acha New Patriotic Party ma ya party so ya chia still no insult obi wa hanu ma na ne kasa no ebia na enye dia ye pe ya sraw enko kekasa enkyere obi a o wa asema ehawa constituency for ho baba constituency for amane constituency for baba ko baba so abi address na ma ama abutoye maba enwachi mesne krache wadanse South Francis Ankoma ede foto ma amanyuko na chitaifo nyina se womunja na ntritwitwa ene kasa twitwire nsem na emomo no wonfo ma chitai nyina ema jojojo esanse wono pe ena mpeso na so no obetumi de amanyuko no akonkoni emfa nkambo mu nyeda emma ene hwe mabunu ahokeka sabi asakra omba bedi en minim samo camera no akapcha eno krampo no eye motivation eno kwa senkran eno so campaign na bi no mu ye no support for mi kina wafiri Kasee so say yesra mu obie no obetumi ama dododro ababere MP this ye nyina collectively ye kai ho ye dai ebom